Nti bra woyɛ sure sɛ deɛ woka no yɛ nokorɛ? Ah, ɔbaa pa, me me kyenkyene atwa a mentumi ntwa wo ntorɔ. Sɛbisɛbi menya akwadaa so wate aseɛ. Nokorɛ asɛm na meka kyerɛ wo no. Mebaa wiase, memfaa ɔbaa da. Mmaa asɛm nyɛ me lie. Me mehu ɔbaa na mayi m'ani ato nkyɛn because mmaa yɛ nipa bɔnefoɔ. But wo ne ɔbaa a mahu a manya tenka wɔ me body mu, me hwedie mu ne m'akoma mu sɛ ɛwɔ sɛ mede me dɔ ma wo. Enti mehuu wo no, ɛnyɛ mpa na mepɛ sɛ me wotwe wo, m'ani gye wo ho. Metoɔ no, mehuu wo na me yam hyee me ɛna m'adwaman bɛtɛeɛ. Nti woyɛ ɔbaa a mada adwene ho sɛ ɛwɔ sɛ wo na me ne wo bɔ adwaman a ɛbɛboa me. In fact, the way a m'ani si gye wo ho no, ɛnyɛ ade ketewa. Maame, megyina ha me ne wo kasa yi, meyɛ virgin. Yeah! Memfaa ɔbaa da, mekyɛn Roman fada. Wo ne ɔbaa a mepɛ sɛ wo break me virginity. Ɛma mansan nyinaa hu sɛ sister wei wa break me. Ɔbaa pa, ɛna tena na me wobɛtena, anyɛ sɛ bi a me wobɛtwetwe mpena abɛyɛ yie. Mepɛ sɛ me wale wo, ɛne wo tena sɛ me yere. Na kyɛ sɛ womɛyɛ me dea, so wate ase? Medɔ wo paa. Ei, siesie, na ɛyɛ dɛn na ahu sɛ mewɔ ha? Ɛno ni, meba fie sisi a, manya wo hɔ, me ne no di nkɔmmɔ kakra, wayɛ nti mɛba fie sisi a. O energy wei na menkɔ yi. Wei bɛyi. Sɛ wo ka sɛ menkɔtɔ kɔ no, wo nso wokyerɛ me sɛ menkɔ asabere hɔ, makyini hɔ baabiara, nti wei kura siesta mmienu ɛna menya tɔ baeɛ. Sɛ sɛ, ada wadwene sɛ ana? Ana biribi sutu fa wo mu? Ah, ayaresɛm bɛn no, ntam bɛ na memesoma wo. Berɛ na wa mekɔ asɔre kora mpo na aha me sɛ memɛgye nkɔtɔ na me. Ɛnyɛ me firi fie na meka kyerɛ sɛ prɛprɛ fie hɔ na me me mekɔ abɔnten aba sɛsi na tam bɛn na meka kyerɛ sɛ kɔtɔ kɔndɔm brɛ me. Afei na sɛsi ɛtɔ bɛyɛ ɔbaa pa mesrɛ wo me nua yi wɔyare. Me ɔnyare o. Wanom aduro ni. Nipa ogyina hɔ dɛn pa ne hyɛ sɛ ɔyare bra. Wɔyare. Wasoma no sɛ ɔnkɔtɔ kɔndɔm kyerɛ sɛ wokae kwa mente ase o but wakɔtɔ kɔndɔm. Daabi me nua no ɔwɔ pressure ɔwɔ hɔ a na n'adwene no bobɔ fa so wɔtumi kɔtotɔ kahuro ne adeade nyinaa sɛ ɔde ba ma. Ɔyɛ virgin ni na atotɔ kɔndɔm to. The next time a mekɔ paa a wobɛfrɛ me no, wobɛhu deɛ mede bɛyɛ wo. Oh, ɔbaa pa, ɛtoɔ, dunsini, sista, ahoɔfɛ dua. Adeɛ mu oduro, ɛdwene si dwene so, Kumase dan abronsan. Afa wo kɔn ho. Siasia, deɛ baate na wopɛ firi me? Adɛn na woyɛ saa? Ah? Me bra me na sɛ ebia me metan wo mempɛ w'asɛm me na wo sɛ ɛkɔ kɔkɔ a yɛ so na ɛbɛda mempɛ sɛ kyenanko kyenanko na bɛkɔ akɔte nkurɔfoɔ HIV ne ayi ne bi na me sukuu bɛbɔ me ɛna me manya ho vision bebrebe Nyankopɔn ɛdan nneɛma bi adi sɛ menka nkyerɛ wo sɛ gya adwamanbɔ na sakyera nti mpɛ sɛ mefɔɔ so na asakyera. Siasia. Bla. Anɔpa yi sɛ wadidi? Na anɔpa yi sɛ koko no na na menom yɛ. Okay, na awia nso ɛ? Mesɛ nka mede kɔndɔm no bra akoma bɛgye akɔtɔ. Wobɛgye sika afiri mu akɔtɔ aduane adi. Wobɛkɔ wo maame na so ɛna wakɔgye sika de atɔ aduane adi. Woka sɛ Bla bla. Oh, akyi.